na watchi mu ne yete se ya bo abranti bi tu e wo Sampa ekum no ya eno ehun semba ye no ebi se eye nana jaflan crofo e na ekobo abranti ni tu ma emu mienu mpo e wo ayaresabia omo epre wo mo kwa san so e na ye sase sa moduan crofo e na eye saade no ayinkro president because o manya evidence e kire se ye jaflan crofo e na be ye saade no e wo honom na ya na dwobere kra no be ye yeah, nam so I hon some abetodwa. Okọ Sampa sisi asoso omo market e wa yedin hwe nkoso e honom tension to kro ni so ama me no wokasai hu abowo mo ya omu hu de omo enye wo mo ho e okro no eso ne no ene da bia yetira hanom na ye ka na ye bompanifo achi na ye sere wonom se omo nka omo ho na wo muntu mampa American ko Sampa na omo kohwe bi nka mayen abesi sabira ye hwe buada ne so ene obi kan ye yese o maban na aba ye kan se na yeye yo ye kwada sorry ye no ye hu sabrante video bi aba bonten a circulate media ne so na nasem o kan nyina no em se o hwe video ni ye na uti ni ye dia na o wona na sangba jafla na fem ho no mo ote samuduan kofo warning na warning na what no o san de kakraka ba kopa ema Karim citizen e won sem ono so keka ne mrante sem a oye honom so wonhwe yie ya ote no warning na ansa na no yonko na branch ni nsem okekan yin konko tie bi ne mra ye ka kire mo musa san moduafo na mujimi wo no mo hihye amafo fie no ye ka kire mo enye se ntimi ye bi o ye betima ye bi by ye mpanyifo na mudi anim no na eto efupa by ye ka kire mo se mungu so na mo hihye ye be pia ba wo Karim citizen wo ti agboje na wujimi se na mo be se na obonti bia mo yeren amunkunu ye betima se obonti ye betima ku obia wo ma ye ni be o ma me wo ufaru kujimi eduna yeri adware wa wuti akwan so a wujimi no ye ka kire mo ye so obia o ye so obia soja bako odinanim beko what say police ni ye so obia sama to police for na wujimi ana no ba so mo diska den ensese asema mo hwe mu ye mati ne ka kire mo se no ba mo hu ne esi wa se mo no ba mo hu ne esi wa ye ka kire mo ye steady wa ala nkwan baba midamase ti abrantie no ensema wokan no na wei odema Karim citizen se wanhwe yi a ne ma me fie wekwa akotwaja atomahye no dworobe nti de woye no onhwe yi e wo ho unim se Karim citizen de onye body abre wadwo debi ono de odisia no de apem nti ono so bekasa e de afa video ne ho a kirikire mu se abrantie no etimi hwe Nyankopon anim na ohye o ma me fie no a obehye adan ma akoma be enso e wo Sampa yentie no boys muti ankama fi ho na mo inciting violence e wo ankama fi ho mo ko akohye me ma me fie na me hye mo bo e wo video we mu se mo hye me ma me fie ba akopɛ na ye de fie mako 7 e na be replace ma me fie no asema me kanu muntie na supam eja so me ma me fie na yimano lankama abusia fie mako 7 na ye de be replace ma me fie no techi ene ne brothers na omo yele ni so ho no mu fie miensa na wo ho nyina be ko down madam Vic fie no ye be hye no setu mensa o fie na wo ho no ye be hye no awrade na aye o fie na esa so no ye be hye ni nyina samosimu ye mema na kotie etuamo a I dare you say mon try me ma me fie no na mon hwe se asema me kan yi se emba mu a e ma mon frɛ me Karim citizen biom wate se mo se mo ye mema na mo kwhye ma me fie a mon konkwhye no na ma me fie no ye de fie ba ko 7 e na be replace ma me fie no eno e na sa abo hye no e na me de hye mo mate techini ne brothers no mo fie na si ho nyina e be hye ni nyina ye be hye sa fie ni nyina madam Vic ko fie no e be ba fom wo se tu mensa obra obo no obra wo wiase nyina no fie na osi ho no ye be hye no wate ye be hye no se to oba wa bro san na be ba fom utie nkomo na me na wotwe no mon de na mo hu se mbema wo baabi ana wo Dr. Kujo ana Dr. Kujo wo fie no ye be hye no nso mon try na mo hu se mbema wo baabi we enti na de asi no current update aba abetodwa afa Sampa ho eno no enti da bia de ya ye ka no mentime ho ase ya ekoso Sampa obi antumi nka ho hwe no eno na didi mu a sese ye hu se jaflan ko fo ahyase eyi wo muti e wasem ne ho no
enche bia ne hu se Karim citizen ebeye video bi betu dwa wo kire se Nana Jafla Sampa wo munku no Jafla ebusuafo bi o mehu no Sampa bia wo munku no ya ante ho hwe police ni bia ni wo beka bibi abra obi di ekum edi agro obi ekakum obi etretin obi ya gazette no yo ye man hene ye wo Ghana mrema Ghana mraje na tum so ye ohene obi atumi atretin ohene kese sei obi antumi aka bibia fanfa ho enti na me hu se nkofo social media edi abrante na tem se di ntoko kasa ache Karim citizen na me so mbusa na no de na Karim kan no obi mote ya na yan kasa de abrante na eye ne nanso so eto de bi na asem no de ho cha de ba na yehu se wo mo so asori o ba ko na yehu how sure are we say o mo do so na so ma bo o mo ho mo bampo fi se sha ase na ebo ba no ene ye hwe ho asem kan ni twa ya enka de yehu ye hunu dondo afro te gare afono Jafla nkrofo enti ena de yehu ye sha ase hu no na Jafla nkrofo na sabe ma sha ase ye omuti no enti bi na yehu no ye kan ye no obi amfifi so wo mo aban na aba ndc aban wo so wo mo aban na aba na nyo mo aban na aba nka bepem sabre enti minister bi ena omote se abrantie bi sise bi obekum no minister bi ena obi kasatia no Sampa Sampa babunu bi akasatia sabi mampanyini bi Sampa babunu bi akasatia MP bi Sampa babunu bi akasatia DC bi a enti kianti wo mo kan na anasa Sampa babunu bi akasatia police commander bi o Sampa kianti suppose for ke come ho Sampa kiyebete edi enti na ne de ekosu de yemfa nyasem na obi anka ho hwe fi de yete sama ban na bana yampa ene yebeji atum de yake omo keka no yanyuntum de yebeji atum ne yebeji atum so fi yente ho hwe Karim citizen how sa branten so be hye o ma me fie no enti how wo akohye adam akoma akonso wuntumi fi de wo keka na no obi anka ho hwe obi anchew yente ho hwe wo ka fa ho adi free se obekum obi na ono obekum no kwampo no ya anya ohwe na de be hye fie na wo ni abre yete hanom na Nana Jafla ne sewa obi ko twa agya tu ne fie mu hye maame no Jafla sewa mo hye efie no mo hye maame no ahye fie ni nyina ka ho onde moja nyina nimu ye twa na moja ma omuni nso ema ne hye wo mo na so papa ne mmene asem no unhu se ne nkofo ba abonte be ye dede unhu so mo de tu ne sekansi abonte no so unhu so mo twa agya tu fie bim da bi omene yasem no fi se Sampa eda na koma so ekoba se de ya o na ye hene wo Sampa enti akro no da na koma so enti wo ma ne nkola na anye dede na no mokoko ye yie ko metumi aba ene mo de be sie ni din o mo ankasa enti eya afuno wonom ti na branch na be ye fa video no etu ayonko ho ase etu aduam obi nkasa de branch ne ye na ye obi nkasa ye dabi na emom no eye yawo wotena obi fa ho die so woyi obi ya kayaka die saa esi nsuo tapo jeni oje wo no na yehu no enti obi antumi ni akora na tem obi antumi di na tem se edi enti obeye saa de no abonten na samu jankofo ye saa ne hu ya na no ma hene kwa ye na odimrika nkofo di na chi afa doma di na chi ene nkofo abansere ne niam afo mo ho edimrika de ko Sampa ko ye ya hunu ya hunu Bruno Regional House of Chief President ni suma hene ede dom di na chi ede wo mo ya tete wo mo bansere da wo nsa no masene edi na chi de ko Sampa se na no kofu sunu ye na de hye oye member nti okwakoye na ye na member on tumi siesie kro no mu asem tumi komo ye ntumi siesie mu asem no ye hunu eno so ho hwe enti abrante ne de waba beka no e kire mo se yan hwe a e ka bibi na akire yen meme wo ne no na me nkase de wa ye no so ye na mom no e ka bibi na e de akire yen se yan hwe ye a o kire bi no an hwe ye a ba ko na edi kan aba e na asa agro bia na obi ta baabi bia na omobo ho baabi a obi nim fi se menyi ne se ye te se Jafla nkofo so te se bonti so obi betumi aka bi ene keja beto Sampa enti wodi kan yi ni ti no eye warning de ma yen
da bia ye kasa mpanifo hwe o mpanifo mremo mpanifo nkasa o issue we eye police asem etiminim de ntia police aye din wo ho eye sika na ade ade a eye de ade a ana commander no call leave no mai it's all corner so one for the change obia police what is your pension to commander call pension and also commander cost leave obia ni one obetumi take action aboy was Sampa anya dia sha ase bobo bani dia sha ase a ebobo bani enti yenkoso a na yeni akire na obi o chenchan yenkokum no innocent souls yenkunkum wo mo enkofo afie o yetwe jantumu wo mo Sampa ye adwuma obi hoho obi okudi ne nkui no se tension ato ne so na de yema ye kora kese ne se wo mo kontokwa ne nkunkum wo mo ho de o chenchan yeku no munim jafla fie jafla nkofo so nim sa mo dia mo fie wo mo nkoho wo mo nhia nku wo mo tete nchan market women nkofo afie mu na etwa jato obi onam de ba bi ni yakum no ade hia mienu so wo ko nyina so no mabusuafo nyina to kronim omo nyina so to kronim ade na mo na mo prade no mo kansie ni na mo nko na mo fama konwa no tene ba bi na mo kunkum nkofo enti mampanyini mo hwe wo mo a ye hwe mo nhwe wo mo yenyina Ghana ha na yete eye video ba bonten a enye interest anya ya Asante de na so nipa wokum no moja no ye ni types you need types of moja ena ye bia make one hwe ye na menua bi one hwe ye na samodua one hwe ye na jafra na so ho aka omunyina so ho ka ho a ye nyina ye nuafo ye citizens ye Ghana fo being it se wo samudua na so ho ho ni nyina ye Ghana fo krasum dwe mu se mo mpene nti abesere mo hwe na munye bibi fanfa ho maye eno an ye sere mo mpanimfo ye besere mo monka bibi fanfa ho emfa maye bunu original house of chiefs nananom ye besere mo akoya hinsem na amanyofo person do ma no betum dia wo da mo hwe na mo no mo munka emfa emoayen yenim so mbaye ne sa de amayen fi se do ma hene na ma ade na ye din dia manipa na so nyanya meden wodo a eyemre ebesonso ebusa for me the musi ahanum say mama fa birthday and sorry eso happy glorious birthday enko Emma Mrs Cornelia Entwibuaten sabre ajiudin ya obewia Asante Heman konson de hye kon ena o se me reshow Emma no papa ena sabre ode insurance de Emma wo ene nana no ma sabre nyame na mo so yi wo mo to foforo kra ai ena o se yen reshow e ADUMASA TV so yakopon ye okese onyumfa dum nkwa dum wo mpegyawo na ebeye kese enchensi de ositie yukura mpo ni obusua wodo obo nyina no yakopon ka mo ho na bibia entumi enye ye Emma nti higher height flowers of grace favor and prosperity ena opapa ajiudin ya obewia Asante Heman konson de hye konkron reshow yedemu si hanom na ebrepem ebesan ehia abrantepon online e jefidi na chichinchim na furuma de mai medin dia tesem ne kwaku yedase